yɛsan ahyia na sɛ ne da yɛyɛ no ahyia mu na abakɔsɛm afutusɛm ɛne nsɛm a kanya nipa na da ne da nyinaa yɛka na sɛntɛm nyinaa yɛka abakɔsɛm ɛfa Asante ɛho da no ahyia ne ka bibi ɛde fa na sɛ atu nso ana afei deɛ ɔsabidi na deɛ nana ɛyɛ nana opoku ɛware a ne dina ne toa so nso yɛ atɛkyie yɛ frɛ so opoku a atɛkyie ɛka opoku a atɛkyie a adeɛ baako a ɛsa de toa so ɛyɛ ɛntam kɛseɛ sɛ ɔno ɛna de ntam kɛseɛ ɛbaeɛ ɛberɛ a nana opoku are ɛkɔɔ ne nsɛm nkyire no ɔno ara na wɔfa ase a ne yɛfrɛ sɛ Nana Kusi Obodum ɔno ɛna bɛfa n'akonnwa na ɔtra so Nana Kusi Obodum yɛ a mekan ɔno na ne maame edin ne Nana Nkatia Abamo a na ɔyɛ Nana Pukuare katakyie no ɛyɛ ne nuabaa Nana Nkatia Abamo yi ne mma bi a metima bɔ wɔn din ebi ne Nana Kusi Obodum a ɔno bɛyɛ Asante na ɔtɔ so mmiɛnsa na Nana Nkatia Abamo no nso so ɛna yɛ Asante Hema na ɔno nso so ɔtɔ so mmienu ne ba baako a na ɔka ho ɛyɛ Nana Akua Afiriye Nana Akua Afiriye ɔno nso ɛna bɛyɛ Asante Hema a ɔtɔ so mmiɛnsa tena bi kakan no obedi no wofa adeɛ Nana opoku a katakyie ɛda ne yɛka Nana opoku a ɛho asɛm no yɛkyerɛ akudie ne akatakyisɛm a odiiɛ sɛ ɔko ya ɛde ɛtra ɛyɛ enimrem Ghana ahye si nyinaa ekosi dahomi ka dahomi a yɛka enimrem Benin na afei ɔde kokotwa mu wɔ Abidjan ɛde kokosi ɛyɛ enimrem Liberia ne nyinaa na yɛ Asante afei ɔsaatoa so ɛfa so a ɛyɛ kura yɛfrɛ sɛ gonjafoɔ ɛne dagombafoɔ mo mprisifoɔ wɔn nyinaa ɔkeka wɔn gu yi ɛfa wɔn ɛbɛka ne ho na wɔn kura de ade a na ɔtaade wɔn taade yɛn sɛ nkoa na Asante ɛtɔn ne nyinaa na ɛfa efiri ɛhɔ hwa ɛbɔ ɛde ma wɔn sɛ afei bi ɔsɔ wɔn de nkoa ahanu anantwie enwan mpɔnkye ne batakari nyinaa ɔde ba ɛbrɛ Asante afi bia ɛno ana na wɔn ɛyɛ ɛde ma Asante nti yɛka Nana opoku ade a na ɔtrɛ na kwaba mu paa nti ɛbrɛ a ofiri hɔ na ɛyɛ no wɔfa ase a yɛfrɛ no sɛ Nana Kusi Obodum ɛbae no nipa pii esusu sɛ wɔbɛba abɛtoa deɛ no wɔfa no ɛyɛ no ɛso nanso so ɔbae no na nneɛma ayɛ soronko Nana Kusi Obodum suban ɛyɛ soronko koraa sɛ wohwɛ mu a ɛsɛ ɔntena asɛmfie mpo ɛda ne niyɔyɛ ne ne bibia ankɔsɛ ɛyɛ Nana Osietutu anaa Nana opoku a kora ɔno ne suban ne deɛ na yɛ soronko koraa ne bobo nneɛma nketenkete bi a na ɛfa no ho ɛyɛ ne suban sɛ yɛka Asante ahemfo a ɔno ɛde ɔhena ɔbaeɛ wankɔko da bidi hene bɛsɛ mfie dunan wankɔ ɛko ɛsɛ ɛkɔko wankɔ bi da wankɔko da sɛ obi yɛ bɔne a yɛnkɔko dabi ade baako so ada wɔn sɛ ɔyɛ ɔhena no ɔhena no mmerɛ paa nti ne mu aka sɛ akɔkɔrɔ bɛtɛbɛtɛbɛtɛ na ɔyɛ hunu bi a ɔmmerɛ paa ɔmmerɛ pa na ne mmerɛ na ɔyɛ no afei na ɔno ankasa no nkorɔfoɔ ne ne manfoɔ a ɔhwɛ wɔn so no odi wɔn so no afei ɛhyɛ ase mpo ɛma ne dini bi a ne mu aka sɛ Nana Abotrɛ sɛ asɛm bi a ɔbɛka ɛde akyerɛ Nana Kusi Obodum no ɔhyɛ Abotrɛ munya Abotrɛ obi di bɔne a ɔsi munya Abotrɛ
ebu di na semba na se be yobu asem na oni ani apai se ese de bia ho beko asem no mu no nkrofo a na hye na se nkrubebrebe ya na opoku arketechi ekogiye ekopem kura bi ti se Liberia ekopem Dahomey ekopem asuo nyina o jai wo mu nyina obia onka mo hwe nti wo mu nyina ehya se wo mu eyi wo mu afiri Ashanti ase mako we ema no nkrofo hya se nyese ana Ashanti hene otie kra Debi sene bi ka kan se na oyo hina ono ontwe obi aso obi aye bone no wakwa wakoka chese na se na aba no osi abotre ti omutu mi din se your friend se na abotre ahimfu pia na hihye dase eno obo hya chese se na ye na abotre dia ani ene yensu be ko mako iti obo hya se se womu efiri Ashanti ase ebiso obi aye de ope o ka David Nana so nkokon na himfu igbo se Nana ye kokko yesi de bi o se David abotre iti ema edom na ehye Ashanti ase bebrebe ni nyina ehye ase obia ekodi ne ho so bi se Nana abotre onka hwe asemi aye Ashanti ehimfu a na omhye Nana Kusi Obodum ase no oma aboti sempa enti omhye ase se David asemu de yampere yentimi nsusu anhwe ama wi enkoso enkofo a yakon na omu nyina hye ase na omu sum yen pokura yen yesisi ahene se we ni hene no omu ankasa de omu de asisi afi omu ye de omu pe we de ye ni sa emfata Ashanti enti omu hyase ko na so se Nana ade a oye ne de kwasem nie ye ni nye ho enti ye ho bibiri Nana Kusi Obodum onkasa onye hwe na edru baabi no Ashanti ahimfu nyina sori ko ne nkyese Nana we de entimi ye enti ye hu se akonwa no tena na wuntimi ntraso enti wuntimi ntraso dia yi de se wo fa asedom ne di papi nsusu ho enti de ye pese wo ye wo nyama ye dia ene Nana wa atwe ho ifra konwa no enti Nana Kusi Obodum eno a achi asese obejai akonwa no ede ato ono enye obia ena etu no efiri ade so nti ono ebra ojai akonwa no eto eho no na watena so emfie mako emfie edu enan efiri 1750 ekopem 1764 ana odita akonwa no so ye na abotre na obekora no bra mutu mu ho ade so efiri akonwa no so no kwasem ni na aka Ashanti nkutuno nipa na sa manya na hihye wo masi ebitse isemfo afioba ha akimfo mfantifo asieho asinfo twifufo denchafo ene kwapem ne omo kaka ho nyina no na wo nyina bia edin ho so ye de ope senya eno na anya Ashanti da nti omuma userena adede ehunu se untimi ede se untimi yade a ene fato kan so omuti ase bo se biasi sinfo bibire yo kase ade no se ofisi se untimi ya fato oboko na de obetimi aye emra be nti Nana Kusi Obodum odane akonya no ede to ho ema afi omo hwehwe ni pafoforo se ono emra no medi Ashanti ehne kakra metima kafa Nana Kusi Obodum no ehu eni Ashanti ehina otoso yensa se gbede ayewde na se ubese subscriber ebebo pa afi o like so ebebo pa ne mo ya bepese o comment side no ase na ukira wadwene efa ho se asem aka mi sesei ana se yemede ana se so di we kan ho a
enke ebeboa me pa ho susu ehia me pa na sesibe ene mribusia da foforo besan atwa so ewo ehimfu ya wakram